yama yen ho enti adwuma ba no wose ye de ye na seda be ma awurade ahwen so amade a kye ye ye na seda be mo nyame o ye ahwen so amade a kye o ye imano
Asidanka awurade din ede yeye ma awurade ye sha awurade din monyam ya kanfo ne din kese se waye bi wahwe yen so na otwe mu nyina ye hwe ne awurade aya enye so asidani enkesense ye dafom ne yemuni ne ye ho sanse ne waye no se epebiribi de danase a ye ni biribi a ye de ye ni padua e na aye nemum ade bia wa wiase mu ha bia no onyame ne na oye na ade enti ya no fafa ene nwomtuo ebede nase e woni e waye ho adwuma eba no o se da nyina awrade eche yemframa kwa ahome ya yehumi na se ka mita bi bo hwena no a na ka obedan ne watua ho ka yehumi free yekoda ye nkromo ahoro a eturo etwagu se otwam obi da achi a eti se bulldozer bi na etwam ne nkromo a wotu no timi tu dangu na so ne nyina no untua ho ka ohome ne kwa nyame de achew enti esese ya da awurade ase wo ho se waye bi ka amen pa amen daina nyame je ya framako awumi zamita boyina no a ebe wajusika kabena nuatiaka wajudalesa kabena nuatiaka weyani wati Sema nakama yedeni ebe wajumisilisi kabena nuatiaka ajumekudia kabena Ebe mchoka nakama yedeni Kaina nyamija ya framako awumia Umia mamenyina
micha boy na nua. Akame yedeni. What do we see this young commander and what you I don't know you go. Akame yedeni. Ebe, what do you say for better than what you when you pass one better than what you when you need what is Akame yedeni. What do we commander and what you
Ebi wajimi sika kamadan metriako wajimi agudi kamadan metriaka oyani wa disewa oh wa mo nsema ma Jesus kra awrade de akyeye dan nyina mframa yehumi sabrehwe wote wonum hwe ntutuo ni ahome afiri wo hwini mu ba ha nenso ye cheke hwe anopai osori yei wakotwa TV wato milo sugar ene homework ne manema keka bom na hwe costa e costo wo hwe sika wasai no anopai kwa wo yefu ho na bisa wo se ahome na wo home no eno so tua kasei ye chese urade woni edi ni yie oboye ho ban na oche yen kwa won no hwe yen so nyame na som yen enye ye na esom no di urade yema yen no enye so adwuma na yema no yesi esum urade na so urade na som yen hwe yie na gina yie na enye urade bonua ye da ade achi bia na da urade ase na urade ogusu ye nepa ka amen pa amen adwuma toa so o se onyankopon ne yadi ni yie onyame woni yadi ni yie Oba mafobi oba me obanya made achia Ojichaje fobi achichaje me efrata mfansama Ekwada so ufue Masori zati asefua Na me to me was out of fobi na ba me obanya Ayadi na waya asafwa radio wani ya diniye asafwa radio wani
Mayangani Yadiniye. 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 Abama fobia baya madiachia. Oji jaji fobia jaji Efrata Fansa. Yakwadaza ufue. Hey, asayesati asifue. Letame wazatu ufue bina baya mubanye. Asafwe radie, wonime adiniye. Radi aboye ho ban. Ono a wotwitwa gye no wotwitwa gye yen afiri atamfo nsam. Na wagye wo frisa ajatai anumu a. Akraman anumu a. Obi anaka woda subunu mu. So nyame ayiw abakonkon so. Na wan kai se awrade ni wadi ni yi a na otiri modern na we obi a woni ayeyie wonyankopon waye bebre woni adi ni yie oboye ho ban anyempo no yenka awufuo ho e yate asefo ne na yate ase yetimi didi yenom shawrade di animonyam ka amen pa Amen. When you me die with you, everybody, daddy was in the when you me die with you,
Jasra Modia Kue. And it's here be with the we and Janida. When I'm in womb, I'm in flower, tear me on when in one. Daddy on your meal, with the we are saying, above one move, giant oh, woman, I met him over Suya. Someone don't buy the other what do I find my brother for January, dear? Judia saw back one my yen. If you said, Debbie, with the we answer, Happy
frefrew. Me di madwuma san bia to awurade wani wa. Me di mawo asam wa awurade wani wa. Akuma kari fu esa mayoma. Wongujo na ya nyami senchirenia. Echi debia we dia we senchirenida. Ma wasn't be the ready anywhere. My Juma sent me the ready. Juma sent me the Minnie said, "When I be your mammy on it, my brother, Yasusi, me by bar. When you're media, Monian, such an acra.
Waiting Jesus. Waiting Jesus. It's a man go to Syria. When you're with the Anaria no such an
Onyame kruti ampa. Onyame kruti. Makupe. Obeye makuma bi atodi. Akuma bi atodi. Wani ampa yo. Wani ampa yo.
Ani ayeyen kan urade na yenimse urade gusu yense nkyerene na aduru wo so se wodi amaya ene huni se aduru wo so wo yo cheso nyankopon o chema no so obi aso na encheche nkosi dan he a ono ana obeye oyefo bia ni baabi biem nyagide wa urade mu wonam ne tumi na ho de so beko ama wo na ebesi wo yie ede ne hia fatu urade anim wonam ne tumi na ho de so ono obo when you are born in San Ebo, and one as I say, you want Juma. For country, you are na obejo, ka eme pa. In Shannon Monyamne and can obia or boa a Jumay. In Shirano, obia would do Kakrawa at the boy Jumadia, and already is Christian Shirao. When your home century. When you remember the Wakuma Irish Eminem, na Emuso, now would you dance dear Cassie as you know Japanese and Munyam? One can aim in Babia war. Amen. Mijis Radabacon, and more real free home. Kakra biara obetumi bia no fabo anyame adwuma na urade beye no man da screen ani nenso eya no masambo boso 0542 96 7760 0542 96 7760 nyankopon be se woni monyam e wo baabi bia wo bia de ehia bia no meni se onyankopon onya wo mu da wanka eme kra amen sabre who say ofata enam kwamu ba na oba no adwuma edam makoma so asabre ne na madwim no wo say enso hwe ya doso awurade nyankopon be hu ye mabo menso we doso awurade nyankopon menso we doso
awurade Yeah. Obi no boy here. Obi bra. Who's on na walu TV set na mai kama pa re de akanyira ato aso na yebra no tie ntimi fa frefo no nche hello Udin baby akasa free hello yes me kase diaso ya ukasa free diaso ye me ba se ima me pe un pe mbo mame me de me wato usya Emma Mungu yati. Emma Mungu yati. Obviously, what I just thought for the swim. Mungu wasi wate. Na me mo na bo na ma me wu ye. Ka me wu. Let me do one part giving me. Okay. Yango posha pa. Oba so ana wonso ene wa yechin komo. Na me message ni free o. Hello, Udin baby akasa free. Hello. Hello, Udin baby akasa free. Hello. Hello. Hello.
Yeah. Because I'm successfully at the Okay, yet you. Hello? Hello. Yes, I'm a Nakupo shout on tin ho and Tino Sana Yabano Yanko. Hello, would you be a free? If I tell me the report, because it's a Okay, yet you. Me pacho what to no way you know. Now I'm born in Sano. Yeah. No jira way to people back to Jerry to do no. Would you for Now I'm born. You know, I'm born in Sano. I'm born in Sano. Okay, me need to more permission. Wow. Yeah, I tell you about soon of it treaty or pass on the kaya. Wait, Papa, yeah. Yeah, no jira way no jira way. We are. You no jira way you know. Wow. You have never sat to the community. Yo. Aha. Ọba kasa la se bi ọba tu no be treat you e wo tu mo bread. Okay. Ọba tu to oro ma mi hu che mo tu njo me ne che ndia tu. Wow. By say me police ni am oja aboto. Ọtọpu la ni ti afa na e fo an so na buy na me tie mu to be kai ọtọpu ruby ni Ebenezer Osmuwa. Ọba kai oni ọba kai. Ebi asinyuma ebedu achi. Kwa na amo brapa. Hello, we did be akasa free. Hello? We did be akasa free. Nasema katafe fijasi. Okay. Yet you. Nibaso enyu mama mu ya de pana mtini pe enyu we say 7 days. Okay. You better to so am. You fa for yensa message bi aba ha no no. Nipa bi o mo de message ni bi aba kuranta mpasa me kenkan na twa mu din firi mu. We are where? We don't know. We didn't be akasa free. Hello? Hello, we didn't be akasa free. Katafe mami wecha. Mami, I ain't you. Wecha, katafe kufudia, twa kufudia. Okay. Nyame sramu. No, to ni say, I don't intimate ase. Nyame I don't intimate ase. I don't know. Oh. I don't come. Wa man nyum na me dem kram so abusa nti nipa mienu busa omobo. Yankopɔ sha wate. Adom no say da so ti ase. Hello, we didn't be akasa free. Hello? Udini baby akasa free. If I saw the successful at train. Kasa free. Accra. If I saw me the magic to the my system. Thank you to go ya mama. Eba Accra ya fro say. I saw me dan. Wali ya odi akasa. Kasa Accra bi ko bi. Okay. The same you December no ya mama. Okay. If I saw maybe akoma me. Ya be bom pa ma why. Yankopɔ mo nsabeka. Ne line mu twitwa sinti mo why. Momo ne mfa mienu ntwa to na nkeka message no Sandra do say o say hello udini be akasa free. But I can make free go so hapo. Okay. Hapo go so. Okay. Hapo go so. Go so yentio. Me se me ni mo nyampa se nyame ni mo nyam so. Ewo nyi ma ya mo bo de bia me tro wo sa ni nia ka ho mi ya tinti tuntum bi o wete wo no. Tinti tuntum. Kwame. Go so tinti tuntum be munyi mu ho ni nia no wo tro mi nia be ma no. De bia bi he no. Ai. Ye na ni akasia no. Ai. Na kan. Yankubo sha afrafo atwa to ye TV for afrafo bia bia. Hello udini be bia. Hello. Tacho, efe jiri katafi da munase. Okay, yentio. Pepe, boni adoso enyum. Boni adoso. Oba Yesu ba be yi boni nyina fro. So ba na boni fro ba. Tino amana tino fro ba. Ti adoso boy. Yankubo sha, ye TV for afrafo bia bia. We Sandra adu say, or say enjoying the tune inside Kumawu Besoro. God bless you all supreme voices. Yankubo sha. Obi the person dodgy message bi na me dodgy enye na naba Francis o say asumdue na naba nyamisha ono abi mu o say awurade kasa me ho. God bless you nana o de nyamisha pa na men kan free so no way o say unisam ej oh ai say me kai o say o de aba o say cancel my name ma habiam ma yiwadi men kan message bi ma jump off for message no so ma jump off so we o say
Asamoah Erikus, or say I think he's a prophet too. About only was some normal kind. Yeah, or say Sister Becky and Sister Debbie. God bless you guys. Today I miss you guys. Pa and far Eunice Opash or Mabia Masiakra. I'm your bye bye. Imam shout to them. If you know, what the message be by Beman in here. Yimagati. Yeah, so for a priest, where is Eunice? Eunice, ma. Una so you know, to Ubusam, me Ubusam here. Don't I know? I didn't show you a message in it also because I'm getting Yenya Ima Gatin, I mean, Shroud. So now, what by Facebook, Nania Beshe, Nakupon show Bibia, Nakonyo Bibia, can say, what do message by Mammy Ju and Sandra, Nakupon show Bibia, Nanaba, Namishamunina, Nonyo Bibia, can say, Samsona, Samoa, Erikus, Yamiko Ponshao, now on your can say, now Saturday, Mamma, a job. Nesaba, no matter becoming one mother poem. Now, the announcement to the block. Never is here. Tisabri, the woman, John, Copem said, no mind, evermore. I don't know when you go for say. Say, a fresh for Abamu, no Obia, Becandia, Umu, and in the watch here. Yet twas on, yet twas on near Damster Gabian in the Frimpon, US. I say, pass it, you may with your general Maye. Say, Yenny, now ancient Munyam. Yami shell, Papa. Now, Uncle Samuel, you may ye. Amen, Pa. Amen. You want Yami, you want Yami, Yeah.
nyami bio enunti enadia ya kwani sada enunti enadia ofiwe ya kwani sada yewo nyami bio yewo nyami bi ampa ono no boye chidom ono ene kakafo ono no we yanamo efiri bronsam fidie mu na yenim se 2023 wenyankopon onya ya sada 2023 afi wei ya kwani sada yewo nyami bio yada awurade akopon ase yewo nyame bi afiwe yenkɔ ne saada ɛwɔ sɛ nyakopɔn ɛma nsesa ɛba ɛde ɛma yɛn sabre yɛ papa abɔ mpaeɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ ɛde ama yɛn nti baabi a wɔ biara no yadeɛ bi da wo so ɔhaw bi da wo so a ɛbɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ ɛde ma wo na ɛyi wo firi yadeɛ no mu yɛbɛbɔ mpaeɛ no awie no na mede nkaebɔ hɔ nom so de atoa wo so kamakama paa na yɛkɔ ano papa ɛbɛ sɛ obi yare ɔhaw bi da ne so amanneɛ bi nneɛma bi kɔ yie yɛma me baako frɛ sɛ ohia mpaebɔ ɛbɛ sɛ wobɔ mpaeɛ ɛde ma obi a ɔhwɛ yɛ kamo ma yɛtim bi fa aseɛ kakrakra ne nka ɛde bɔ mpaeɛ no a ne nka ɛno ano no nti Yazra baba mamu Amen. Amen. ɔnɔfoɔ awurade akɔpɔ nhyira wo sɛ wohwɛ yɛn na menim sɛ na mpaebɔ a yɛbɔ ade ama wo no awurade wɔhyira wo paa na wayɛ wo kɛse paa yɛnnuanom yi ayɛ the supreme voices ɛna yɛne ɔmo ɛdi dwumadie no ɛde ma woɔ no na ha ɛna berɛma kwa na yɛde wo asie na mmom hwɛ namba no agu screen no ase no wo ne mpanimfoɔ ntwetwe nkɔmmɔ na namba no nso ɛsa yɛ momu namba ɛdin ɛbɛba ɛyɛ dɛn John Okonkwe nti fa namba no na ne mpanimfoɔ ntwetwe nkɔmmɔ wɛde na woyɛ ayie bi na woyɛ anansa sika kura na wanya na wautim sɛ sika deɛ mpɛ sɛ obi bɔ me nwom na me ne ɔmo di sika na wofrɛ wɔ mo a yɛ biribiara no yɛnkyi ahoampam deɛ ne yɛbɛba na deɛ meyɛmmɔ nwom na toto sika no gu yɛ so yɛne yɛkorɔ no awurade hyira na ɔnka wo yɛn papa Mr. Gabi ane ne Frimpong papa baabi a wɔbi awurade nkɔpɔ nhyira na ɔnyɛ ɔkɛse paa na ɔnte n'anim mfa nkyerɛ deɛ ɔde nsa bɛsom awurade ma no nyɛ nhyira mpaeɛ papa bɔ ɔyɛ yi ebi nka wo na nka ɔyɛfunu mu aba ɛwɔ Yesu din mu nti namba no na da soɔ no ne mpanimfoɔ ntwetwe nkɔmmɔ 0542 967760 0542 9677 60 na one mpanimfoɔ atwetwe nkɔmmɔ kama paa awurade hyira baabi a wɔ biara ma menyi wei nkaebɔ wei ɛmfiri hɔ nom wei afiri yɛnnua bɛrima IGP hɔ nom ɔse ɛfiri yaafo sua efie hɔ deɛ saa na mbɛhu no yaafo sua
yafo so ase enne nyame boa ne papa edafom ti nyame boa china na abusua pe ne papa no korabre ewo asante mampon enti ba bia wo bia no ne nyina ne se ye no Mr. Fredia Elijah and oda ono mu a and you know kama pa nti ya bu ochira ya papa tompam ewo Asante Mampong house number AS7 eho ani ade papa tompam na mpanifo ne abusuafo nyina betra se fira homache na se ye jam ya papa kokopem se e wakopane probe ewo Asante Mampong hodo mu a ye awia no abusuafo be sa ba betra se ewo Asante Mampong nyame duase eho na abusuafo ba betra se na ye jam ya papa ya num sika sakura ti ba bia wo bia obetimi akokobua abusuafo ye nia ya afosua awurade nkopon hye na onka ho pa we every ye nia kofi IGP on mo se ye nya announcement informant we de nyambo china obehu nyina ewo ho no awurade hye na onka ho papa nkopon hye na onka mo pa ye ko ye bre no ayepe disabled here Mr. Gabi and in Frimpong awurade hye na onka ho ye ko ya na Lady Reverend e baba beto aso fami no mojam no o de baba beto aso e di ama awurade hye bibia no onye obibia kese aha na brema kwa amen akra ba Emri bi atwam apomuden ho nsɛm agye